na watwe atwa mu no na se kamera se dia afimu yesi afimu de enhyira nko a de ema asanteman esan se afia yesi mu a na World Bank eba se bi euro sant hene na so na won ne no ebedi nkomo anche na ye ka de say asrafo mo wo abrochimemu no English abrochimemu so besra wo hene enso ho nsem no eye kese ne obi e ka ne de obi akire mu enso se de etie no eye saa na tie sagranti wo ni mu wo hene hyebo se afie besi mu no ne me beba no edoso eno nti yenyina wa atwe yemu aye hwe se de wo hene se bi wo se a woyo na afi nso so otumra no akire se ekuru otumre no wo so ne nten ade bie no ho opem so se tunyame kese wakase beba se bi emmaaye eno nti da ye hwe se niema kese akese ne beba anche ena yehu se bauxite a ewo nyina hene no yehu ama se bi ne duduo mu ni nyina wo hu ena so mo hene hye se yehu ne de yenye de edikan yentu no wo memu yenye hu adwuma wo memu yemfa nhya Ghana ni ba anase asante ni ba ne nsa na wonye no wo memu na Ghana ade hye nyina ni so mfa so esan se da de ewo nyina no abrofo ne befa ko o kan sa asem no owie was out on Zafra Ashanti professionals enu won di nkomo e de niema hodo to wanimu se de be ya Ghana ne Asante ma befa ne nto mepa efra no omo hwe se won wade nyina no bema omo Asante sem no omo Ghana sem no e na edikai na afen so omo hwe se omo betena se na omo sunsu adwene na omo hu kwan pa ye de Asante ma fa so ebe yi na so wo kan no wo kire se omo entro proposals ahodom efa nnwuma ahodo a ye bie no Asante mamu a ebeboa ma mabunu no enye adwuma ye be wi akọ school aduru no ohu adwuma ebeboa wo nso makọ school aduru mfimfin o madwuma ebeboa ene se bi o mo manko bi kura no so o mo so adwuma ebeboa se de be ya Asante mamu ye che ne Ghana mamu ye cha obi abenye adwuma ene nti eye adwuma kese ye Asante hene e de hye Ashanti professionals ekuo no mpanimfo no o de hye won sembra o mo kọ ne na so na watwe atwa mu ne ehu sa IMF mpanimfo enso so aba wo hene ena so a se bi omo no ebedi nkobole nkoma na ekukua mu ade na enso so no se de wo hene hye ho bo no saa na aba mu e de amaye na kire se yero Asante hene wo ya kyade pa otwe ne mponyankopon de na kyeye awo na Asante ma so aba yeso ne mu ne ekura ne mu na se bi ye hoahoa no ne ye ne se de wo se ye no a emfaso de ne akyade a enhyire benam no so ama o man mu yensa aka no bejidi yesi ye kan a enye da meka mesese menu mi oni ye de ye ne ehu ohene na hene esoronko ne de enhyira kase pa ena menu mi onu ya ye nti de kan se ohene enkwaso Asante man nkwaso Ghana man nyina so enkwaso ena na watwe atwa mu no so no ohene Millennium Excellence Award ohene ebo sebi won omo di omudwumadi ahodo omo di dwuma ahodo a omo Africa ha omo bebi memu Ghana hanom ohene frɛ won nyina na afi omo nsa abasobo no wo bo won abaso na Asante beye bibia Nick Abiam Danso a sebi wono ye nkranza de hyekronkron da ya na sebi wo ka ho ebi na ade a Nick Abiam Danso eye nde ewo Millennium Excellence Award na se ne kra de na yeso kokra ebra dwumadi no ekoso no ena bolare sebi wo sori no ka se wo sori no wo sere nananom ena afi wo sere mpanyifo esanse mpanyini a na mo Millennium Excellence Award na se no na enye nipa ketwa won nyinara sebi so sebi nya do bia woni dibre ena se wo hene so wo hene afre wo o ba uti da wo ho eye ni munyam kese ena wo hene be hye wo edonti bolare ye na adwen so no so be ye bibi ama ohene hu sefra wafre no no so nani aso esansa na wotwe ba mi ensane e na Otumfour osedutu the second foundation nimfie aduonu num afidida no wo hye ho fa na afi so mo keka wo nsase niema hodo esi won ni so no wo eda no edie eno ti bolare so fa sa akonya no so ena ono so de tu dwa se wono so nya sa akonya no won so fundraising no so ba be ye bi e de aboa Otumfour osedutu the second foundation eno nti wono kwado otwa 1 million Ghana cedis ene de to nanimum wakasawie na no ansi ibehu se ensa ba akọ wosoro we pagya ne nsa obo 200,000 Ghana cedis
we pagya ne sa oboa 300,000 Ghana cedis we pagya ne sa oboa 150,000 Ghana cedis ye na abiam Danso ne ka biam ye wura ne ka biam Danso pagya ne sa eno se wo ba no enye ono nko ane baaye wone na danfo broni a sebi wone no wo ye ne business partner wone ne baaye enenti ono ne broni ni nyina eboa 300,000 Ghana cedis no kan wie ye no ena bolare ka se aye wo company ena aboa 300,000 Ghana cedis na wankasa so boa se ena wo se me ne me company nyina ye ade ba ko na emom se wo ka ne sa ade a me so minnim sebi achede pa Nyankopon de na cheme iro sante hene minnim se nam ne so Nyankopon bia kwan pi e de aman me nam ne so ma nnwuma hodo no ne ay aba na futuo ne na kwankyere mu ena amada ne da me ne ka biam Danso me gusu a me komani mu enu nti me so me ankasa me botom me ne me ho kani me so me boa 1 million Ghana cedis enu nti ade a ne ka biam Danso eye wo Millennium Excellence Award na se no na se ye dutwam ena afi so Kofi Kenyatta so enya award a na nani agye ne ho esas euro sante hene afre no yehu se ohene bo ne din no o ma ye nyina yehu se nani agye nani aso se eja pa o twede mpo Nyankopon de na kye wo memu wabo ne din no hu na dwuma pa oye na we so wasa afre na asa ma na award no na kire se na dwuma pa wo no Kofi Kenyatta wo die no eye dwuma sebi eso mpanyine ene ntine ne sebi akasefo ani a obekoso a asomo edin edema mefuze o twede mpo Nyankopon ya adoma ebehia makram